Roma wona mbeto ne bema ewo Nana Hemaa nchen isu kire wa wona mni suba sesei Nana Nsutahene wona ne mpanimfo aba abeyire afa Nana Hemaa anwumre ena brichi a ebo ya no ayekose wo no afi no monyam kwai aba abechia Nana Hemaa nti mejina mesre mo ne ya ma omo akwa aba na afi amane bi eho bia no yadi oda Roma Yuratra Yura Yo. Na hwidem Madaruma obeti ama Nana Hemaa ate se yama akwaba ewi aka nkai bresu ho no a ne de ebusa kwanso Roma nsachi no yo Tiame chere metio Sutama he tiame Madaruma Nana matu yensachi nti penfosu nu abrewadi nkura no ayebusa anwumre no so Wadama na yema busa yo na tiame obeti ama na yema so ate Ebe emre kakani usu atwa ho ambo no ma yewanya ne ntese ono ani ni akotintima de kontunku akene mama kwa so bi na eda wo mwani ewo Asante Mampong ti wo sha de she na Hemaa se onye doni duma no na chese twetwe aso ni sha enso na bende kimbuti mu ano roka mafo nti wona odupani ya wo babesu o suya no so tumirika ba wo behwe na Hemaa ne mpanimfo wa nti ekoso so de ni behwe bi den krata bi ho so asensan ye ba ye ko ho ni nse na Hemaa ho ko ene se wa ba wa no pa no asa ba fi ye ni wom di amane mpanimfo no wiye na Nana se mintimi nsa nkosa abra mi hu na Hemaa etire me bomodin se me peno no me hu na machia no ma hwese de nimpom sitie na dwumadi ekoso no so ni akoduro no amama hu ya me ncha de akra de amfa na boni bia ni na video Madaruma said Nana Nsutahene ne chiame esie no we de emuda hoturo TV3 ni da okre nti Nana no ye sempa na video ni chiame obeti ama Nana Hemaa ate said Nana video hene what's nkanche Nana mesu abunu said Nana Nsutahene esie ni wose brichi a ebo ye nyina no wotete ne mframem na afi amamra kwanso no soso woni ye hia ewo menhia fikesem ye beyi ohina sotire nyina no ehina nimu nsem ene na no dwade ye koya a ohye ye da se ye mra na adwade di animu ye medi na otweda no nti adwuma no ono ahu se emre no etia no ono soso enura adabone waba ene ne mpanifo aba abehia leso wanu ha anhwe de ekoso anchia nananom ene Nana Hemaa na chese woni antena ne yi nti Nana se obaaya obema nananom yako na da adwara no soso obeba abeye yemwa ne ye nyina no yedi na otweda no se de Nana Nsutahene se no
Naturally. Nitio. Asu de sa akwaside etwa mu no. Ye ne nana ne di ye. Nokure ni adwara ye nyina ye kɔ no nkyɛn ekɔsra no na bibia da mu kama. Ebrada wukwara ya wada ni fiara ɛna ne hododo no ye manana hema asote no se se mo hwɛ na enkoyi a mo ma ne mra ampara ne driver no de no etu ekɔ tech ɛho no di kai de no kɔɛ tech for no so mu a o mo antimi ɛna o mrefer no ba konfa no kye nokure ni oduafo no egyina no so epem so kwasiara no ɛna nananom yɛn sɛ omra na o magina home nti kwasiara no ɛna dasebre ono so okɔ nananom kyɛn ekɔgye na home nti sɛ mote ya ɛyɛ nokure sɛ dasebre ono so ofirato na ho hyehyɛ ende ni nya na mede atom anim sɛ isi kumase no ɛne nanamanhene isi nanim bi nti na hyehyɛ ya ɛwɔ nti dwara yebedi na otweda sɛ mba ya amani ofie no no meso ogu wada mo sɛ de wade hye no ekani na yema kyame si uso anto ho ammo ana wa wonua ko tintima de kontonkure twene ho na nti atwa ne sɛ yare no de na enyini wo ho anche bia na yare no be so ne nan kyɛ sɛ no mo nwini nhyem sɛ bitimi abasa nti ba ye na kyɛ sɛ ɛsɛ yɛ pɛ na yaresa fa no de ne ko tech na yema amam de ne ba ye de ne ko tech is wom ko hwɛ mu a na kyɛ sɛ ɛgye wonsɛm ɛsɛ wom de ko kesi mu eji ya me ncha de wom de ne ko duru a doctor fo akuku dam egyina ne ho si ebegye ne nkwa de esi ho wo kwa de so nkwa ntimi nyenti unua okotintima de kontonkura twene ho na ne hye mu nyina ne sɛ na wotweda no ɛyɛ nyame pa adwada na ombidi na wotweda sɛ wom de dwinbire ho a boaboa ye ho a nyame ncha de a wo so de abɛfam ha bɔne bia eni akyire bio de wo ma wote no etisa sɛ unua de wotwere ne ahweba so yewura so mo yakɔ na ma so ma de nanum yeah, no. That's me. Na ne kura Jean. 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 Asante. Jean. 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 Oh, name. Said ye. You were asking. Said
I shade no ana wo ma shade said yes bi afa benyame na wa wo ko abakose mu a obehu ne asese wo bia na hima mesu abisi na na ne penifo ba ifikisiem soso obre nsuo nakadu snap pentu ye no se ode beboa na mane wo no yo come
They never say, "Say, let me use the right word." We are co-founders of the kingdom. Co-founders. Yeah, check one day about from Sana. Moses. How you want to talk? It's the Biogasa. Because my mention it to Texas the doors. German taxes or Russia for the you Afghanistan for the Iraq for the you so jump you don't walk around. But we want to override it. Or override it come over Catherine. Yeah, the people who are not him Asante. That's it. No him in a brass time. Yeah. Yeah, me my point my news time. Ah. Me my own. Ah. As a co-founder of the kingdom, I'm not doing something. I'm Mustafa Who's a big one. Sanity. The prophet, I mean, Satana brought for my. Even I may morning when I'm in church. Sanity. So we are co-founders. Then we can say all the respect, accolade that deserve should be. Why don't any anymore? Hey. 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 I wanted them not to also. Oh, yeah, it's okay. I didn't know you always understand. That's not the right time in this argument. You need to support. One man, and my confidence level was whatever criminals do. Hey, what you're doing, I'm going to say, this place is dangerous. This place is dangerous. And now we're going to go to the please, where is this thing? This is dangerous. It's crazy. That's almost what so he needs your support. When you're by, or did it come on? But what did it come on? What didn't come on? What did it come on? It's another day. New ones to tell said that in Nsutahene, let's go understand it. Because if you're co-founders, And you go find out. I like to lift people up along the line. I'm always going to make sure say make sure I'm wired. When come back, some will come back. They know two ways about what about the image face. Very well. I think, oh yeah, now predecessor, whatever I was asking much before, no, before what I'm saying. That will catch our offer. This season, why do you know the good? What do you mean? When you say I am strong. I want another show is just history is part of it. Leaders, we are co-founders. Because of what you say, don't